Boss, NPP as a party, sɛ ɔmo wɔ mmara, nti mmara na ɛwɔ yi. Sɛ bia rules of engagement no, kasa no ɔmo ka no akɔyɛ aspersions. Adeɛ bia menim sɛ innuendos. Wo seat na a wɔte soɔ no, menim sɛ adwuma yi, Tara One Media, yɛwɔ nhyehyɛeɛ ne adeɛ yɛde yɛ adwuma, nti nyɛ adeɛ sɛ wobɛkɔ bi a wayward. NPP as a party, mmara na ɔmode yɛ ɔmo party no, mmara no wɔ yi, because mente nneɛma bi ase. Sɛ wohwɛ yɛ a, na ɛberɛ a ɔmo nya mmie kwan mu koraa sɛ bi a wo a waso daeɛ sɛ bi a wopɛ sɛ wo lead party no, mpanimfoɔ bi hyɛ aseɛ yɛ campaign ɛma nsɛm bebree ɛtɔ dwa. Deɛ na ɛkɔɔ soɔ, yɛgyaa wɔn mo saa. Asɛm bi wɔ hɔnom a yɛnka ɛwɔ amanyɔkuo mu. NPP mpanimfoɔ yi bi egu so yɛ a wɔn ka, obiara ɛɛkyerɛ ne communication skills, ɛde kyerɛ ne manfoɔ sɛ monto aba ɛmfama no, ɛna wɔn ka nsɛm akɛseɛ ɛwɔ kurom ha. Wɔn ka nsɛm akɛseɛ, ɛka nsɛm akɛseɛ. Nipa biara nso, sɛ wohu microphone a, nsɛm a yɛ a woka no, sɛ w'ani amma wo ho so na obi amma wɔ abɛti a, w'ani mmra wo ho so no Na wato bomb. Na wato bɔmbo a, saa bɔmbo no, wohuru baabi a bɔmbo no firi ba nso, ɔbɛsɛe agyapadeɛ bebree. Kennedy Akɔmprɛko Agyapong, ɔyɛ fine gentleman. Dr Mahmudu Bawumia, sɛ nka yɛka sɛ sia paa deɛ, nka ɔwɔ sika paa, nka Bawumia wɔ sika kyɛn Kennedy, but bi a Ghanafoɔ anim maa so. Hwɛ, sɛ wopɛ sɛ wohunu sɛ sia yɛkasa yi, Bawumia wɔ sika kyɛn Kennedy a, Dr Mahmudu Bawumia wɔba Kumase a, ɔhu wohu convoy sɛ di n'akyi, wohu nipa edi n'akyi, wohu baabi a yɛ a wɔnam, sɛ wohu signal sɛ yɛ na edi n'akyi. Kennedy ba a, nipa sɛ na edi n'akyi. Yɛn mmienu sisi a, me no boss. Ɔyɛ incumbent, ɔyɛ incumbent, nti he has Wate at his aseɛ? disposal resources. Nti bibia di boa yɛwura Bawumia sisi yɛ yi, but yɛhwɛ adeɛ bi wɔ ha sei. 2016, Nana Addo Dankwa Akufo Addo, ɛberɛ a na wɔreba no, wɔka nsɛm bi sɛ yia kyerɛ Ghanafoɔ sɛ memma mepɛ mu sika mfa nyɛ hwee. Boss, wokae? Memma mepɛ mu sika mfa nyɛ hwee. Hwan na ɛsɛ meba abɛgye mu sika? Mema bɔ me berɛ awie, memfa mu sika nyɛ hwee, meba abɛyɛ ɔman no yie. Ɛne ɛnɛ ɛne hɔ anɛ? Ɛne Ghanafoɔ nyinaa nnɛ, boss, ɛne Ghanafoɔ nyinaa nnɛ yɛte ho no o. Nsɛm a wɔn kaeɛ no biara no, ɛne Ghanafoɔ nnɛ yɛ a yɛte ho yi, sɛ sei na yɛreka no ne sei ne yɛbɛka no deɛ a, NPP asɛmpanimfoɔ no nyinaa no, ɛwɔ so wɔn tena ase na wɔn frɛ wɔn a wɔn ayi wɔn ani sɛ anaasɛ wɔn asan wɔn ho no so sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn kura frankaa de ma NPP amanyɔkuo no, na wɔn nya wɔn kasa kyerɛ. Ɛwɔ sɛ yɛ kasa kyerɛ wɔn, because nsɛm na wɔn ka na ano ɔden dodo. Sɛ wɔn a na wɔn tutu wɔn ho. Ah, it's too much. Ɔn sɛ nsɛm wɔn ka kyerɛ Ghanafoɔ, boss, ɛba ne sɛn no a, ɛna yɛ na mmaburu no ɛyɛ wɔn so waade no o. Nsɛm wɔn ka no, wotie wɔ biara, Akoprek, Alan, Kennedy, Dr Mahmood Bawumia, wotie wɔ biara nsɛm a wɔka no a, nsɛm no mu wɔ du na wɔn bɛtumi ayɛ deɛ. Nsɛm no mu wɔ du do. Me no, ebi wɔ hɔ koraa sɛ asɛm no bi firi obi ano tɔ fam a, metumi busa mo sɛ, ɛy, nti wei ɛyɛ possible wɔ Ghana ha? Nsɛm bi a ɛyɛ a wɔn keka kyerɛ yɛn no, bridge koraa abu bere Atafoa bridge, eyiri nsuo yiri fa nipa sɛ yɛsɛ sky train. Jogate wɔtu kwan ana nti ɔman mu na ɔne ne yɛ interview no, ɔman mu. Sɛ ɔno deɛ, ɔno ɔnyɛ minister bio. Boss, mi busa sɛ nti Ghana ha no, Ghana ha sei no, MP bi ana minister bi agye ne mfonso ato mu da sɛ me Kwabena Kɛsɛ asɛ MP magye me mfonso ato mu da? Ɛberɛ a wobusa me question, boss, magye me mfonso ato mu da? Obia ni hɔ a ɔbɛgye ne mfonso. Wonyaji tu ma you are finished. Obia ni hɔ a ɔbɛgye ne mfonso ato. Hwɛ ne stand, hwɛ baabi a wɔgyina sisi ade, hwɛ botaeɛ esi n'ani so, ɔbɛgye ne mfonso ato mu? Special prosecutor deɛ, nsɛm ne yɛn tete ne Ghana ha sei, ɔbɛgye ne mfonso ato mu? Obusa sɛ wɔko na yɛsuae wɔ kɛtɛ sɛ porɛ kanka ne dwene mu no, yɛbɛtumi anaa? Obusa me ne omienu. Ɔno saa question obusa yɛ no na ɔbɛn mi akɔ. Enti mesrɛ Dr Mahmood Bawumia, Dr Mahmood Bawumia, yɛma no akɔ aba. Ebi mu nso ka sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo track bi a wɔnam soɔ no, ɛno na yɛ papa yi nso nam so. Sesei no, wɔnyi Nana Addo Dankwa Akufo Addo ataadeɛ no nto nkyɛn na wɔngyina hɔ as Dr Mahmood Bawumia, because sisi a yɛhu no a, me mehu no sɛ Nana Addo. Me mehu Dr Mahmood Bawumia, mehu no sɛ Nana Addo. Because he's the vice president. Yes, wontumi nwane mfiri ho. Nti asɛm I bi don't a think he's shying away from it. I mean, if he said But wɔtry sɛ wotie ne kasa na wɔtry. That is why he said wɔtry he sɛ has a new, he has his vision for Ghana. Vision no deɛ, vision no, track records no bɛbi ahu sɛ vision and the ambition no a wode ba no, ɛyɛ possible anaa? Because And he says it is possible.